Ye makwaba eba KB Logistics. Juma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye friend no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se de fa wiem a 7 to 10 days ana afi nso se efa ensuo so a 28 days to 30 days na aba be drew pot ama ye yi every honum so e de abrew ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a nyoma dodo biara a pese wo krade ba no ye beji e de aba be gu ama na afi ye di free ho aba be drew o man mi ho e de ama wa asumdue mu a unya ha obia na asem da sese KB Logistics e de ama Ghana edwadifo wo na wota akọ China kofa nyoma ba ne se e bia we ni wo first time awoko ana se empo no ota akọ ho no mo na so ko bia woni ye ntanta KB Logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie ana se woni ye nkasa ye faw e de wakọ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou ho no ama dwadifo place of convenience efie no wo nipa dodo a efa ne senti no e first come first serve basis se ofra ye bebuku room e de amount na afi ya maka aba be fa wo airport na afi se wo pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obeka ho no beko na China kasa no wono abeka akyerɛkyerɛ mu amount se de be ya obeti ase na wankwa ankɔbɔka na asɛm de ba ko bio no se oba AB Logistica ye free no e wo from papa wo de compare omo a wo de bi ba na bo se ye de no wo from especially with your services a ye surrender aka ho no bo se ye cheap it may show bo ahye unkran se KB Logistics fa onioma fa ho na unnu ho da se o peye ne ye di nkɔmɔ a ye numbers anegu tele no so no ubetumi afa na wo ne ye di nkɔmɔ KB Logistics ne ye wo hia no eno ne ye be ya ama wo. One TV.